I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. I'm on Sunday, we no baby. Kumawood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kumawood TV aba. Onshra obibia wajebre na okay the spiritual house. Every Kumawood TV every kase so. Enan so eye eda kase a obo ade no abo. Na odne tumi asiese bibia. Ena da pon na eneme na osaba bisua ade. Na ena ensam aye beka no ano odin na agetawu. Eye ade ebo me ho na so ebo ho. Se nipa bi afra busuam. Ade na wa busuam. Abusua bi wo abewuram na efa ayeyie na efa nso agye agu. Obi didi na obi nso ebuada. Obi sere na obi bobena. Adentira. Anti ase ni ho. Na so bekom no. Dua bie ni ho no mo a esi asase so a eni hini ya efumfunu kwa ase. Dua bia wo hini dia ene ka hu se abusua bia nso na pam. Enti apam bai ene da wo busua mu. Ena asem tire da ho ene se family covenant abusua apam ba na da ho. Obi si akwaji tumi bi be she ho obi si ye se obi si ye se obi si ya de yenim sa apam bi ho sa apam bi ani ho abusua efie bi ani ho no wo se ewusie efri ejade anase efri tokromo ba ubewura efie na ejani ho efie bi ewusie fie fri obi eja ye dai e wo ho enti se wonimu a sha ase ahwe wunchi ni san mi a medi dwumade ho chia me no medin major prophet Charles Opokuda ko ofra major a major so na obesunsumu dia edi abo a sunsumfo edi be home ene the great oracle Guan onyame enhraw onye okese me da me homa bazisi ai na ba introduce me guest na ene ede agoro no aisha so onyankopon nhraw edas Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya suchai Usisi ya uya Bafana eba mischa Konoria Sasa na maya ume Bafana eba mischa Bejimie Handi dasi Sifalash munamere Habibi duro mujata Bafana eba kapso Unum kapsos na unum mischa Bafana Open for an enum, wouldn't feed me my jai, and what you'll be at me num. Now, Bubbo beer, Ubenya Baffa Mr. and the capsules or my mubia tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you fear to me, and mapping for, and no bad time or money banner for. Baffan, would Jidiajo Kwan. A Dre Food and Drugs Authority, I shall my jet to say a year. Tell it a honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's what I say. I didn't say when I use you. Not a forklift, dear dada, and only a Juma made the bed, Juma. Na me betru and then chance in each channel. I am a day. I said, oh, tell me in a job, be a board dance woman and your crowd. Or do we also find 2 great them fino in so to a bonus shower? Chama Boko, dear. Missy, my pocket is down. A diamond international contractor. No boss on a mini buy. I was Charlie and so try best a shower, roof in Nanya. Papa, what that?
GB1, yeah, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were Alozinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de anyina nchen kakra. Say the abe bomu sonko kra ne say you were embossed. Embossed. Thank and you. And also me to me the number embossed. There be we safe. O the board down so papa. Ensuo to awie bo apetampe. Utim yeah utim de tim. Enti mo patches say me dan be say di mu. Ye free bibi re-roofing. Sa re-roofing no. Obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so. Esan say yen chance ne de bebo so ama ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada. E say kala be na mo de bebo man me dan na match. Wo ye chameleon onye chameleon en chen GB1. Nice one. Ye wo kala bi me come chiro. Yen ko me mfam mfam. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier. O mama yada obade no ase. Ena enso eye ne. Professor Oto bo ase pa yesua de o. Adesua etiri kasa. Say teacher ni kasa. Na osuku ni nso kasa. Wan de ni yetie. Enti DC bi obaye. Obeka che say sorry. You are not my koiko. I am talking, you are talking. Wan de ni yetie. Enti say nyabotre. Meme de na wo so de meme kan kwa ni yetie. Wuti TV na chi, yo beka bia obi antie. Me a meme tie de meka na yetie. Enti wo kasa adwobrɛw. Kwanu tum yan kasa nkyerɛw. Agro na efe medase. Ene ya ba besua de pa. Na medical ka kyerɛw. Ehemfa na wo hwɛ yi. Eye kuma wo TV. Na go prama yesua so de friend the spiritual hosit. Nyame adom ene edam soko mframam. Yenya ke hu se ya TV bi adum ye de no kwa na ye hwɛ. You are not my koiko. Nyame hirawo. Nana Guan, Nana Akwaba. And on why for ye? Yame Osrawa no Osrawa. There be our costro. In Shanko Badi. Akostra Mao. The whole day. Who did it? When I just said one, you can't do it. As soon as I am me, when I am me, Odi for catcher me. Yes, me, my menu, or be any assassin was one of my me and Cassa and that. Let's say, one about Quas or Becca and my mayor or Beddy. Oh, my menu and I are dear hair. No one will be a young cocoa. No, pa cocoa na Maria, no, quite pussy. One day and cocoa and watch the baby. I asked some more. I was here for Yada Radiase, Nana Guan Bay, and our floor. And now, dear Guan Bay canoe, and one will be a tea. My catcher, oh, dear, now, okay, to be quiet. Once I make a me who you are, was also. Ya can ye tie anameboa ya me say nyina Nana Guan Bay and na yesua de no more entertainment, back to serious business. Empempi you know ya bowura abusua mu a abusua bi won mu obehwe na emu nipa ye basa abusua bi won mu a obi nkroso 30 years abra onye kwensani abusua bi wa emu ma efe pa beta ware pa de oboa abusua bi won mu a abusua no mu ni perfect na so adwaman hwia kai abusua bi so okro no nko a abusua bi so asika se tam abusua bi wa nyansa sɛdeɛ sika sa bedwem abusua bi awo sɛdeɛ esikoro enti ɛnɛ yɛ ba besua deɛ bi yɛ frɛ no abusua apam the family covenant yɛ kasa abusua apam a ɛdeɛ ne abusua apam sɛ mame ni kan to ne sɛ ɛdeɛ ne abusua yɛ wi ane yɛ hwɛ ɛdeɛ ne abusua apam
esi ya huna busua ya huna pam edem ade ya na busua Two four one 58 76 74 0266 28 64 60 0558 34 82 68 we need the numbers here. The 0241 is 0266 no. WhatsApp number. Now we have to come and the American. The prof question will be family covenant. If be a once as is piano, I will be shown. Okay. So I'm going in your crowd will be shown made on Mudon. 77 Cafrachi and 1 in our will be shown made on Mudon. Every time I go for us, I see first aid, second aid, third aid, fourth aid, if you are set up the Kali Yoga. Ade. Kali Yoga. Kali Yoga. And botanical names. Guan nya be PM say wom. Ya for pen or paper. Kali Yoga and first botanical name. Kali Yoga. Trato. It's okay at now. See, you are here at Tosun 9. If you are at Tosun 9, you know. If you first Kali Yoga. Kali Yoga no, and no, and never be playing any room. Okay. And you know, answer no, and we should be at the child or basso. Now the chance say, I can for a mistake. Pa! The best I can for your punishment is the harder. No can make a continue from it. The punishment is the harder than your body can't put it. Because your formula was a semi, then your busso. I didn't tell. If you say, okay, trainer, or see Abraham as if for. Jacob as if for, I say Hannah as if for, Esther as if for, and so I can for, I'm going to for, is important that you get that. You're going to get. And I dear, and only ask me. And I'm here for money. More, it's in your punishment here, that's a hawk. To me, I'm can you say me punishment? What would say Toya Santini, Toya Mooney, Toya Fantini, or punishment here at the hawk? Nana, Saturday way, and 1 Adi we dear Sanka and Pennyfo bet me a down a Sanka down. Some metia Nana, bra me bray. Nama Timia Bobra. Many may ma. As some because you say, yes, I'm crying free my menabushim. How possible? If you are menabushim, dear, Nicola, some mano inherited me Japadi. Oh, dear Mitri. I sang coming my Japadi and coming to come over as a for because me money in media. And Quarani Yamadia says, a woman in Mechi. What can I say? I will call you and one a Medinachi. You are torturing it. When you are here, Taki and Sabi said, if you are come in, if you are saying with a fraction, if you are China, even a Kedu from my dear.
ɛwɔ deɛ ho na sɛ ɛgya no kɔ wo nkyɛn mo enti ayɛ o sɛ no yɛ na nam no no mo dwene kɔ akyi pa na mo tena se tin na okay nya hwɛ deɛ nyɛ tuta ko ne ma no tin yɛ fa yɛ me so ho ɛno sɛ ha yɛ no enti no abusua bia wo bia no ɛwɔ ade wo mu a yɛ de ɛdi abusua no nya na abusua bia wa mamrɛ ne amanneɛ ɛde ɛwɔ abusua ni okay na deɛ kyerɛ sɛ yɛ Africa ha sei no ɛnɛma bebree hɔ a yɛato agu because ɛsɛ yɛ bosom ɛno ne yɛ problem no enti na wokɔ Spain a Spain fo wɔ da bi a ɔmo yɛ de ɔmo de ɛbɔ mpaeɛ kyerɛ ayɛ nsamanfoɔ ɛda de bɔ mpaeɛ ayi ɔmo de sɛ that is nsamanfoɔ no ghost day sa obi wɔ Spain bia bɛdi ho adanseɛ ɛso Ghana ha so obi fa nsa na so ɔde gu fam pɛ hey nipa so masi wɔyɛ bosom ɛdi ayɛ o ɛso Bible mu Nyankopɔn ma obi gu nsa Isaiah Nyankopɔn ma Isaiah bɔ no naked 6 years ɛnɛ sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Guan sɛ Guan kɔ ho naked yɛbɛka Guan bosom no ayɛ dɛ abɔrɔ na Guan ɛdam a wɔbɔ deɛ akwa na yɛ adura ma ɛsɛ kura deɛ wakoto bosom bi ama ate afa so mo ɛso Isaiah Nyankopɔn ma no akwankyerɛ ɛso bi nka ho hwɛ o ɛso kɔ aso dama yɛmfa mpirikyi wete na meka akyerɛ wo sɛ so yɛ Kristo ni read the Bible no bɛhu sɛ asɛm a meka no ɛyɛ nokorɛ anasɛ nyɛ nokorɛ tɔte aseɛ sɛ ɛpɛ ne de ɛteɛ nti no abusua biara no ɛwɔ adeɛ a ɛdi abusua no nya okay na deɛ kyerɛ sɛ ebi deɛ yɛ nsa ebi deɛ yɛ dwamammɔ na wɔwɔ kɛkɛ bi no na deɛ kyerɛ sɛ ɛdeɛ nti na ɛma nsa ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ abusua nim anɛma dwamammɔ bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ abusua nim bɛsi yɛ sɛ Dr. Guan mu wei dɛ mɛgye kyerɛ abusua ne bi ma kɔgye tumi bi abɛhyɛ efie hɔ anasɛ bi ɔbaa baabi a meti ne bi ma kɔgye bi abɛhyɛ efie hɔ sɛ akora bi anasɛ ade bi a mabɛgye ahyɛ wei akora bi bɛpie fie obi a nafa no nyɛ animuonyam akora no nyɛ nipa kɛseɛ ne bi a bosome bi anasɛ afe biara no ebi a meyɛ adɔyɛ de ma tu ne nsom ɛde ma ade no o ɛna nkɛmɛfa yɛn sɛ sraha no ɛde ma ade no enti na beti ase na meyɛ nyinaa no bi wu na sɛ apam ne mu a ne awura yɛ mo apam ne mu a ne awura no okay ti mi wu kɔ pɛ mi wu kɔ yɛ naa no mo sɛ na me wɔ fa ase bi ɔbɛba no ɔso o jai we no Dr. Guan deɛ ni ma no ɔyɛ ne nsɛm hunu ɛba saa na ɔmfa ani deɛ de ɛmma ade no enti ɛba saa pɛ o jai pɛ nana kura obodua mu akra na menye nkrato mra sisi a medas Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so chai Usisi ya uya Bafana eba mischa Bonoria Sasa brain na maya ume Bafana eba mischa Bejimye Candidacy Syphilis munamure Abibi duro mujata Bafana eba capsule Unum capsules na unum mischa Bafana Open phone and num, wouldn't feed me no jai, and what you be at me num. Now, Bubbo beer, Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my move be a tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you feed me no, and mapping for, and no bad time or money banner for. Bafan, would Jidiajo Guan. A dray Food and Drugs Authority. I show my jet to say a year. Tell it a honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's say. I didn't say when I use you. Not a forklift dear dada. And only a Juma made the bed Juma. Na mi betri no ana nchance ni twa no aye me de. Asewo. Tell me you na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. O the way o se fine to kura dem finfin no. Nso to e bebo ne se shower no. Chema aboko de. Me say, my pocket dan yo. E dia man international contractor. No boss na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye. Papa wo dada. GB1 ye say rain go away. Come again another day. Unse na no o ba me ma IBR. We okay. Aside IBR no, you were alozinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de anyina nchen kakra. Say the abe bomu sonko kra ne say you were embossed. Embossed. Thank you. And also me to me the number embossed. There be we safe. O the board down so papa. Ensuo to a real bull a pitampe. Utim yeah utim the team. Enti mo patches say me dan be say di mu. Ye free be re-roofing. Sa re-roofing no. Obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so.
esan sɛ yɛn nkyɛnse ne yɛde bɛbɔ so ama wo yɛyɛ pedimpa esan sɛ yɛn yɛwɔ dimpa dada Ese kala bɛn na mo de bɛbɔ man me dan na match. woyɛ chameleon wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1 Nice one. yɛwɔ kala bi me ka me kyerɛ yɛn kɔ me mfa mo mfa mu Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyarewa Na wa mama wadi ya so try Usisi ya uya Bafana eba misha Konoria Sasa brain na maya ume Bafana eba misha Bechimie Oba de insha me patch me WhatsApp line ni 0543 596070 0543 596070 when me test line me didi juma me patch sa line we am dey ato yem fresh so na mo ye test enti woni ma try jai me bie phone line na to me bie to ana so abaso bi oba de insha na gombe na ye wo apam abusua apam na chem se opani bi timi kwaji bibi na bia afi bia wokoye ade na okoje okoye na mamre edema no sɛ deɛ bɛyɛ abusua no mu nipa nyina obi abɛtuma di yie na sɛ ɔpa ne firi hɔ a do ɔde na ti bɛgya no bi a no wankɔto asa amammerɛ nso ɛhɔ na ne yɛ duro enti nana carry on na meka sɛ deɛ ba saa pɛ ebi ba sɛ bi a Dr. Guan be enye wu pɛ bi bia no fa si bi a ɔbɛba no ɔno no bɛka sɛ o deɛ na me na na sɛ mo me ɔfa ɛyɛ ne deɛ ɛnse hu na nkwasi asɛm mo deɛ ba saa pɛ so so ɛde agya to wɔgya kyerɛ di agya to na no hu no so bɛ deɛ bɛsa si ɔyɛ de wɔ strike yeah enti ba saa pɛ hu na deɛ wɔ ntiri mu na ayɛ sɛ bi obi adi bɔne fit ba ko ni no wa chama ba ta ku ani bi wa tam kana da wɔn deɛ bɛ wutim no deɛ wɔ na wo yɛ deɛ bɛ hu ni tim no ɛna no so no so ɔyɛ sɛ mu bu no kwasi a mo enti ba saa na sɛ adwamamɔ a mo opie na to abusua ni na obi a wusum mo deɛ bi a ɛyɛ sika sɛm so a kwa gye nsɛm sika nyinaa na ɔde ohia bɛto fie hɔ ɔde ohia bɛto fie hɔ na ne kyɛn sɛ yɛwɔ demigod a wɔhwɛ abusua so that's right yɛfɛ ne sidna ɛduru hɔ pepatɔ ɔte yɛfrɛ sɛ sidna ɔno yɛ demigod mesi yɛ wɔ 33 million principalities of demigod sidna no ɛyɛ SIDNA ana SIDNA sidna okay ɛtɔno ne yɛ demigod a wɔhwɛ abusua so okay sidna yɛ kyerɛ yɛ kɔ no na yɛ yitim obi a ofuro Dr. Guan bi a wabahu da bia ne ba ne yɛ ba ho mu papa ne bɔne nyina na so deɛ wode sua mu adeɛ sɛ bɛbi bia ne bɛyɛ kama de ama wo nti wɔno na abusua bi a wɔ asase so biaa no sɛ yɛ awia sɛ yɛ nipa sɛ yɛ fɛ sɛ ɛmmoa abusua living entity bi a wɔ asase so biaa no ɔno ɛna ɛde hwɛ saa sidna no ɔna hwɛ saa musuakuo no ɔne tumi ana demigod a wɔhwɛ musua so okay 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 enti ba sa pani pani ana sa ho mo yɛ tum pɛ apne e de busani na enti no so de busani enti wo a wo hwɛ mdesi a de busua mu no awale yɛ problem ɛnyɛ easy de busua mu bɛ wale pa bɛ wɔ de na sɛ ayele mu ate agrada strike anya sa pa sɛ indra a wo hwɛ nsuo so ana sɛ wo hwɛ agrada so anti na agrada na mesi 2 million a awale pa no efi hɔ inin pa enyo bia wade no bi wedding efi mu hɔ a so ni pa na wo ansa na ede ɛno ho ade na no kura ho ade ne yɛ kɔkɔkɔ ya kɔbɔ ano na yɛwie ya nya ho ade bi mu efi mu hɔ a adwamamɔ tu kura adwamamɔ something yes ɔmo twam kura na nkrama ɛpɔ adwamamɔ nti wo so obi akro so pɛ ɔboa ɛyɛ adwamamɔ efi mu hɔ so nipa ɔnyi akɔ school edu akyire pa Jesus that's one of the graduate mo wa be pa ne Jesus efi mo bi ko school edu be university ana say odo one pocket we do one pocket plan go for diploma efie bi nso wɔ hɔ a adwuma pɛ wɔ ɛda me bɔ mo ɔbɛtwa da me saa no wɔka nze hunu enti sa nyama we nyina no sɛ wo no sɛ wote wa wote na sɛ wote na fa na sɛ oyɛ sɛ bi a me de me bɔ mpaye be kra me sɛ wo bɔ mpaye a wo yɛ fuso nyɛ bi na mpaye bo nyɛ bi na mpaye bo onyankopɔn ka bible no a onyankopɔn ka kyerɛ Moses tata ma okum obi no okum obi a no odenda okum Misrim ne no mo odenda onyankopɔn kyerɛ na haban ya de on fa nwale sɛ bɛya bakɔ samane de entata no ko kan sasa no enta no mo David ekum
area no our fan they no na sama ni enru ma no ya ko tie no ahaban ya wo de won nwale wow nana de ahaban ya wadam code da so ene me tie wa wo ye Kristo ni no a wonya ahaban di no a wo so sa ahaban ya bosom no isi ya isi ya di fen coronavirus de be eno abanya ahaban de be ka bum dia edu wow nana wadam wanya no adura na wanya corona katire yo na se baby adro nana we nka me nsabre enu ansa me data kwaje chana visa mai ya kwa na coronavirus na bobo ye ho ya kwato adi uti ase ye dia haban no wo sa tibia we mu obusia apam na tetiro obusia apam na tetiro obusia no me na tetiro wuti ho e ba bon pa ye sa o no anot what you do them something okay start up with something why ukesu na ukesu anonti wayo wa bra oba dia haban kan pe na efi so ko na breaki eti me kire wo no yo nyakopon ka kire Moses tu on fa o kan ya sa do so tu on fa nwenu ya haban mi kan mo fa ya oil fa ma Israel for no si na ko dia ye bon wa na ko ko so ko ni sa ko so mi address because you muta ko ti to fa ya bi to for you muta ko pon you pa na me ka kire wo no you muta ko pon o ka se mi so bi to no odi wa tam mi wa so bre wo bu so abai fa se o ma abai fa da penny ya me so ko ade ti wa for doctor and them dem se ma ya be so ko we so ko na beta komodi ya sa we da basa da we chi wo free mu e chi wo free mu kwa ebuse bia na ebuse bia de pati pro ko asi ni be ebuse e ko bo a ebuse bia ni mo wa sa si so de pati pro ni mo ni pa na ko ya mo be de ko ni timode nana nei ma me nchepu ni kakra abusua bi nso ho a wo bewura mo no na efa ediye na efa nso agye agukura wo mo di yie ne moa wo mu a wo mu ni yie no enso be kom na ye funu ba ko mu ade na fa bi di yie na fa bi nso ahia wo eno ya na eno nso ye apam ne bia na ye tiene se de ma se bia me wo me mabusua mu no de wa de ye di de ma se bia me wo na se ma wo no na abusua de e be di me mani nya wona no tu wana mo e di ma ra no ma wo ma no mo e basa pa mu ni pe na ma bra bo no se e posa abusua bia e ni so bi yesu ti na de tiene se nipa ta mu wale wo ya be ma no ba se mu wale pe be ma no abusua mu no omo yi pa na de di enka na ti ba mistake am fo bi ye na no be ma no fie tu me no e di nkrachi e na di nkwara na chi efisa be ma no sunsum na kasa na maso na utia afro bi ye ope wo ye pani no wo ya close eji papa na wo fe eja eji no eji dem friend nei ene na asante for a mistake papa na America no eti asante for the MC na ko pon punishment but boku ye boss ene na free na ko me ma nyina ya me media me yire wuti fie anato baby to mawe ankwa na ya media o keze nya abotre ma me aha eti ade ba ko no eti anu ye nyema bia ko ati pe wo ko kai ko ma ne ko kra wo obi awu a okra ne maame abusua se ono omo to nkwanta o mapai ya abusua no mo etu ofri maame na abusua ma na afọ okọ na papa abusua mu na ho okotra ana se ho so okodi nkra okay nana me pacha o me bisa asem bisa abusua bi wa bekọ na efa di ye na fa nso ni yi eje se ya mfa ne se me no mienu ye fra abusua ba ko efri ye furu ba ko papa ko ma me kro ana me ma wo na nso awo ana wo atrese no wo se da bi abusua we ni ama bi nko yi ana wo tu anamon etu tu anamon no ko ye wo nko a na o made me ni me made de wo anye ana wo nko ye ama abusua no wo nko de na akoye enti ebasa na wo de na edi yi na eno no ya na akoye ho ade no a wo sa ka che du sini ana se tumi na wo ko no ho no se wo de nko na o ma ho ban na owi on san fatiri modem ama no se de ba ya ama no nhwe me nua no ma ana wo nua no ma no ya na sa de no bibi sa wo ho ana enta se bi wo ye che se ansa na abusua fa no me nyina de break no se abusua panyin na oda no no ye ma se bi Dr. Guan pe ni na e bi abem abusua e ya na abusua
ansa na aduane na abusuo apam every honko no is abusuo panyin na oda no ene mu na ye otu mana mo ono de abusua no nyinaa ti kɔ mo na no the otu mana mo sa na o wie pe ipa miensa be fi mako miɛnsa betwa so ɔmo de ɔmo de odi mo bi ife no maya sura aduru hɔ wote maya sula mo ono no e di mo na ono no wo ya abusuo panyin na so otu sa na no so otwe mo fi ho a e ba sa na o so ji ipa miensa wɔgye nipa miɛnsa fam e ba sa wa o kra emre maya sula mo de wo no bambo bia ni ho onyame som na ye ko sema kwa nyame som ni bi adida bi nyame som ni bi nyame som basa e ba sa na wo no wo ju fi wo ju ipa miensa na sɛ kɔrensa ni bi wɔ hɔ nom ɔno ne mogya ayɛ green yɛde yɛ bibi enye wɔn som nyame saa nipa no ne yɛfa no anaasɛ deɛ ɔbɔ brɛ bɛyɛ yie no ɔne yɛfa ogu a yɛ kɔrensa ne mu ne kra ne kra no den ano ɔhye ne bo a wo so ko brace no wo de ba pa wo na re Kristonia ko all night a wo ban ohu bo ja Jesus ne yɛma se no Bible sɛ de wɔte mu no ɔso sɛ de ɔwi ase ɛnso ɔkɔmu no bogya hey awoso aho population ana fe so wa wo so betu mo afi ana so be yi wo ne wo ma ana so be yi wo ma afiri mu no wo so da basa na wo no de ko hey de ko e depend pa na wo ya adama wo wo ha wo ya ade akode abo be ye ena de ga ka na se de da wo yi bi mo wo do ti afa wo so ade afa de bia mi se obi ba ho sa na de afa eye de bi papa bi ba ho papa no ni pa bi obekwa wa de ana se ni pa bi oni be ma betri da do mo kana na be ma no na bɛrima no ne bɛrima na ewu a na ɔno nipadua nyina ewu wo adan ni ma yɛ fɔ ɛma fɔ ɛmɛma ma kɔ fɔ ɛna ewu ɔmo sa no adan tira ɛni yɛ pam a anasɛ nomi yɛ dɛ ɛda de busua etu ɔbaa yɛ tu mu ana mo maa no baako yɛ ɛwɔ de besi na ɔne ne ɛdi kuru yɛ de ɛte til na no ɔmu yɛ wow yɛ yi na yɛ de ɛfrɛ busua nim nipa maako 12 ɛna ewu ɔmo sa no wode ho ka na wobɛkɔ hey ai ni obusua mu akwa na asɛ wode ho ka woyɛ bɛrima no nkɔka ɔmu ba pɛ wo obi bia de ɛsɛe nti mo ntu ho na mo a ɛna yɛ Africa ase no bi ha yɛ ma na mo na mo ma yɛ ma wo ma no de fa no ma ni na maame bi ɛkɔ mpaebɔ bi wɔnya 72 years ne mpaebɔ de kɔ yɛ nyinaa sɛ ɔkɔpɛ kum ɔsɔfo no nya akwankyɛma na onya kum 72 years sɛ 12 years no ɔhyɛ aseɛ woso mu a wawoso mu saa from 12 years ɛduru 72 still ɔsɛ yɛnsa ɛmpɛ kunu nsa ama no na ɔnsa woso mu abere ne mma ne nananom so gu fie o na saa abusua wɔ ofiri mu a wɔkɔ akɔpɛ yiedi afiri hɛn abere wo nana a wɔgye na awuo still ɔpɛ mpurupurumu mu na wɔyi wɔn ankɔsra ama ne nana o wɔn ɔkɔsra na yɛ ase ne to na yɛ ne dɛ ɛkyɛ ne kɛtɛrɛma so tu firi saa abusua wɔn abɛde wɔtuma yɛ yie eti na deɛ ɔkɛn deɛ ɛyɛ asɛm o. ogu ɔhɔ a wawo ma mienu ogu abusua bi ɔhɔ a ansa na abewu no ti sɛ wɔyɛ de kɔ obi a yɛ de akɔ dama sɛ abusua no hɔ a nipa baako mienu mmiɛnsa ewu pɛ baako yɛ de ɛbɛbɔ dama yɛ de ansa na wɔyɛ de bɔ wu abusua bi ɔhɔ a abusua bi a minim ogu a ɔwo ma bɛ mmaa bɛ mienu ɔmo nyinaa nkɔ awale yɛ yie obiara ko ne mma na ɔwawo wɔm obiara ko no deɛ ɔpapa ne ba kɔdwo papa nie ne ba esi ɛpapa nie ne ba ama ɛpapa nie ne ba ama so ɛpapa nie obiara ko ɛne ne ba anasɛ ne ɔpapa sani wɔn nyinaa yɛ nneɛma bi a wɔte hɔ na sɛ wɔbɛka sɛ wɔbɔ mpa yɛ break go still break na wusu na pam na sɛ mpa wɔmɔden asɛ bɔbɔ bi dɔkta gbɔmpe sɛ bɛbi bi ano bɛyɛ kama de ama wo ɛnyɛ sɛ wote fa bɔn na wɔnya bɛyɛ 16 years 15 years sɛ nneɛma yɛ de aka akyi wotu hɔ kaka sɛ bi a nsɛm bi a wɔte baabi anasɛ bi a onipa spɛsɛ ɔte baabi na ɛna ɛha wo ewiase ne wɔn wote hɔ na sɛ wote fa wote hɔ adeɛ so mentena faako because Ghana ha se no ha ade wɔne mo ha wɔ obi ti di GC obi bi ɔmo fi onipa bi ada ofi onipa bi sɔre pɛ na sɛ wɔ bi pɛ na ɔne no anya asɛm o ka sɛ ɛkwa na so obodua ma me na me nton ade mmra me ba e bɛsa to aso obi ade DC wɔn mo ane busuani bi ada wobɛte so ɔyɛ so ana yɛ abɔnten ɔno ane fie pa de da bi aha yɛ bɛba so ade nti na ɛsɛ basa yo ma me nton ade akra mmra
new Bafan herbal mixture, new Bafan herbal capsules. Owura Bafan so ya bedum Ghana. Bafan so ndo Obama Ghana fo nyina. Obi bi onya honam yare ye fun keka anase ye funu mu a obi wo aduane kana no sesi ya no wo ye funu tutu no onya low sperm count. Wo yo ba wo bam ye ohene anase ye bam wo bam mu hyehyew yare bi afra no gonorrhea. Wo yo obi a wan kasa sansa gu honam ani Bafan se emfasa yare we emfa ba bia. Wo se bra na so ye Oma we mu ba bia ya to bibiduro biara wo de wani kire hono mu a owura Bafan wo de ya na se yare na da so no okọ asemepe Bafan duro no esasa yare we bodi no nko edin no ton edin no ede no ho na ton no ho nso wunya kasa Bafan duro we se pe tokipa no onya hwe ya so eduro na bi nie to yi di ama Bafan duro one tot uso mu apa na di wanyo ayaresa woni problem me pato Bafan a number ebia na pesa ukope eduro ni dosopo na so de odwuma me pato je number yi 0553 511 501 0553 511 501 and 0208 233 058 0208 233 058 Owura Bafan oya abadum Ghana onyankopon sha Owura Bafan yada ase Medu GB1 Industries Owura GB1 say wonu de oya abadum Ghana sese nsuo betoto yi obi won ma na insecurity o twam no te se nsuo to na mframa force yi awurade na mawu me dan so bepa satie bia edan kro bebubu crack abadanum GB1 say woni problem ensuo to he ampetampe ensuo to ensuo anto ye GB1 born ne dan so no oni problem enti GB1 so omu ni ba bia say omu wo akom official road custom barrier honmo a upo bi obebo dan so ma edan no esi honmo a utu say yes edan no hu nipa no osre adan a GB1 na boss so abusia bomode afra GB1 0540 12 3212 0540 12 12 and I say 0243 577283 0243 577283 GB1 omo a number enam dia to dwai me ko medwo wan aso ye ena na medwo wan tira sunsum akonwa so edi sunsum sam papai tumi mu acheche ni pashabre ene de ense ni paye abusia wotu ono ye dai bomode atumrika na fo ni kire medwo wan aso ye sokoban patuda ehonmo na medwo wan aso ye ewo abusia obi ahum bi eha no woda na hum bi no abeda eno me kire hum samana say spiritual marriage enwadro me kire medwo wan say wo patumi bi na nante ana so opebofo e de aye adwuma ana wo pa ni de ehunade ya obi ba won chen be hu se we nipa bonefo na so nipa papa so o te abroche so o te Ghana ena de adidi kwa enwa bomode afo ni kire medwo wan so ye ye o hia bi ese sunsum sanko ade a enfa ba bia na the whole Ghana wo de fo ba bia wa feri medwo wan na timi yetumi e de medipa me pa cho number ni 0453 011926 0453 011926 and 0272854387 0272854387 medwo wan na so ye the great oracle unya be piemu a wa be fie onyankopon sha na na gombe and me say and no more joking and agudie ni ho ya monwura abusua no mu biu ya wa abusua bi ho no mu a in fact ye yom bi ho da abusua no obua wo ye mistake akobua mu ni passes ye say wom e dia ye wo wo ko di am obi adie no ukomu obi wan sidi kura wo so ebehia wo na sa de ye na free e dia de if some adwene ho a obi sese mekan obi won mo na abusua fie eda na bubu ama na koka da motom ye no pe Ansubu. Anu so yabu. Anu obi hyem. Na akohe dan a obi hyem o sa de twempra ya na awreho. Anya abusua na mpadwuma o. Wo timi so mo bra mo pa na nso. Wo mo pese o mbobra no so bra no so makwa mo mo no. Anu ya na fredi ai. Kan intasem we nkyira o. De tie ne se bia wo ba asase so a wana wo twi so abusua wo pe. Intasem. Me ya ba wo me no se me fan se sankema wo bie wo ma wo metwa wo sankema wo bie wo a me ba na me ba wo no wonu kro ba so no ote obe decide say me ko poku da ko abusua ma na se me ko gomba abusua na de tie nie ansa na nipa no onchu su wo no wo ba no wo hwe se nipa so masi e bia mu no mu nyamsomfo ti mu nyamsomfo mu nya akora nso ye dai e nyamsom ni
Samu wunyam sum fo mo wunya akwa won dey wunyam sum ni nana ma menka se menkyerɛw abusua bi ho a wo mu so nyame pa but o mu timi konya rini bi be pia abusua no mu a kyese wo yɛ sa akwa wo yɛ nda kura nya yie ɛno no ya da no me de sense o da sama do no no ri wo ko kendila anu ya anu se sa papa we ma be shown red card de sense ewias no karma ene de nante wo ya de ne wo kyena no benya so insunsanso enti bia wo yɛ bibi enti ba sa na wo no yiri hia no pepepe na no wo benya akora no so ba de ba be tua wo ka amna yɛ de amna ba ewias akora no ono asama do no wo tete wo obi odi bone no so ba be shown red card ana say ewias ne wo no ade bia nipa bɛn na asase so bia no wo benya so twen wow tide bia me ka sɛ uye nipa na so wo ho a try so be bo ho ban se be nipa da se ni bia de ntimi ko obu a ne kra ne kwa ye de ya ntimi ko no na kwase ne so se obuso bi wo ho a mo nyina obi a de edi hia aye de carry one thing say de bia me ka obuso bia na efrim bia obi ba mo ewrade yakopon me pa yakopon do mistake ade yakopon na ko pie obuso me se wan na opie mu de be nyamia me se wa o se nyamia e be se na nyamia me ba minim dia me se enu a enene nansa ukai aduane awudi ye osan musu wudi de no aka mesene ne nansa sabe se ya na bo 11:30 sabe se ya na wo ye den o se ene men kai sabe pe na de tie yakopon bo ya refie e woni me bi ho enye sai bia fa se ka sabe se me use bia na okume me previous life na anka me den me de me kumbi asa anan te ba sa na bo ya refie enti ade bia e fa e kum bia ye kum bia no ya na ye pe ene ya ba betom enu tena yakopon so ama wa dwem se yakopon bo ba sa ase we so a wadwin na ekura wo no ne odi ene se so be de wo be yusu wadwin no it's what pure busuam a friends ho no ho din ho ya this ono se wo bia ho gele asa na wadi gele ne kura no ese chendam wo se sawe eno se yakopon ma wadwin se fetu ho na mo na obetu ho na mo na so kapre moda amaso oni tro o ya de kotu na mo enen so na mo to ye ntu no kwa sa enti se ni po be de timi etu na mo obi won mu a aduane obedi ekura de wonya gare ya tete roba se ya wode gu nsuo mu a eme no enti obehwe gare ni sa wona nanum owi anu obo nsuo agoso na gare na akoto wona yam yewo kwa na sa ni panu bo se na fura sese akuntu na so jam from mu a jai yewo kwa bebra ye fa so eye sa ne ma na mitimi kire wo fidie so se yo obi a wo do to wo fa se woni sika a wo de betu anamo bi sa abusua wo dam no wo de nye obi a wa wo no wo da abusua wo sika na yesa yakopon enu me baba so menfre wo na wo se wo prepare no fre wo fre pe meche wa di bia mo aye ehemfa na on frenzy on fre no man 0241 58 76 74 0241 58 76 74 fre sa no man no wo fre pe meche wa di bia mo aye de mo aye sa ade na wo anase bra wo fam obusam no wo be pie de afrim ni pe dwane kwa eye free ana wo obefram wo beje no dabi we no na me di kan kae no se wo a wo sika no menfre obo a friends asere so tam wo be frɛ wo fra nyankopɔn no me beba wo so ti wo sa no ene on ye ka ma obi a woni bie ne ye de ne ye ka ma no eto no na ye te on ye se wo de wo frɛ imponi pe dwane kwa ho no kwa ba bi wo nipa umia pe wo wu sisi a ni pe dwane isra ni pe dwane o no mia me ho ba bi a ba bi wo wu sisi a mentora na David ana me mfe we ita system Dr. Guan eni ma minimum asase we so we say ya na so de jaji mi out men manyini che mi ankasa meti ase no men kan manyini e che mi ankasa meti ya no and sometimes we want me be to feel din so woni dia dia wo ye e tani ya nyema bia so wo ho na so wo fa sa nyema nim wo bre wa abrabo ma frɛ na me che o sa de ne kokoye enu anu koye wie pe for fast da kokoma nyankopɔ me ma ho me da ase abusia wo ahia wo no Fred Dr. Nana Guan enya sa ahia wo sika mu hia ana sa ho mu hia wo abusia wo ye bibia eyie abusia no ebi mu di yie wo nko ade wo ye biara emfa Nana Guan se frɛ no na wo frɛ no charge wa frɛ me na bɔ mama ne na men sanfa Guan metra me so re metimi aye medwoodwo no fa
because when the also want to free and free no dia and no be frame o say yesramo ya na ho kire ye enti se ya ba mo nchen a eya mummum ya no mo paja ye bo no kese 5 million kro bi so onya I want to say yeah before no one I mean ka dey so nso yeah before no so you bebrebe na so ye boni ayefo Yesu Kristo sa akwatafodu no ba ko bebe na se na e ne ya enti obi timai abo obi okwa san kwan ne so anu ano no o fe ye ma ne say mo enu so ka wo bi na ama ene no obi anya de nche no mo no kwere ba ko bebe na me ka se me metena me ka ne kwana kire o aka ne ye pa se de be ya wo so awu tie no so be da wo so adwe yakopon de ama no so be da wo so betu etu hofo obu ho a o tu ka se ena me ko ni password wo sei ena me ko ni password wo sei na wo so ko ni password wo sei ni password wo sei no wo ye bibi di ma wo fa fon kwa fa ka oh ni password sei ni sei no aya ma mi o etu na me da wase obi e ba me ho ade we esi enche be 2 months ni na wo twam 15 months ni bebi beko bia so bewu bebi beko bia so bewu oba ho Tuesday yo video nyina da ho oba ho Tuesday Thursday anopa ahomache 4 am ana wo ye ni kunu 15 months mo and ga go 1.5 years mo yin say na dem mo oni ni kunu nya ne ba ho anopa ahomache 5 oba kwa me bompae obetira ho ma me bompae ni wie e me bibia ma no e ma ahomache 4 ana wo ye be ma wo ye okunu kura nfa fafo kura nfa se akonfo odifo kura ngaje nse odifo bia o boss aja adu ya ma meti no odifo no ba na me small nti odifo bia di 2 cities kura no ana so odifo ka che o boss se de metana se enyo na ya ma no se bia na ka fuka che odifo enyo na ya ma no wunim minyane obi wuyi ama awrade fam so ma minyane no na yirim yemienu ena o den kire di aso esi am na o ka se den kire di aso esi am na o ka wo mo ahwe mi di aso nyina nim tama ni pane ba nkwam eye ma na yire mo se yankoda sofu ya se wakacha na yire mo se enya sofu ne nya na eme enyo na sam yare na nyame ya ama ne bono mi be fura no me yaka ni Yakopon de fa ho aso wo se nyame na je no enya nipa ani Yakopon de fa ho aso wo de so ni nim de mu de nyame wa fa fo bi aso o de oda ho na osore ye eti boni ya wo kan no Yesu Kristo sa ona make no sa akotafodu no ba ko pe ni ene ya papa onya kwa ko bedu no omo ebiem na sasa ro sika ye de Bible no ni antro wa se edu ana me sa wo yare ba ko pe na ba na nkuru no wai utu se ya ne ya eti se ye chemi bi sa na so wu su a fre na ka so bi aso ni pasmes mi da wase Yakopon kwa de enhira o keke eno no ye chen se wo no be ya abra de wo ka mi bia ne bia wo to na nipa no wo fe nipa no po na na se e ba sa na emua eti da busua ne ma na ye ka no enafo de bia me ka se wo nipa na wo asase we so a obu ha wo se wo nya sika bebebe a ena Yakopon e mistake am go chira Solomon na safa number 2 dia na me phone line this here na ye no message 0241 58 76 74 0241 Nana Gombe 58 Nana Gombe 76 Nana Gombe 74 Nana Gombe 0266 Nana Gombe 28 Nana Gombe 64 Nana Gombe 60 Nana Gombe 0266 Nana Gombe 28 Nana Gombe 64 Nana Gombe 60 Nana Gombe 0558 Nana Gombe 34 Nana Gombe 82 Nana Gombe 68 Nana Gombe 0558 Nana Gombe 34 Nana Gombe 82 Nana Gombe 68 Nana Gombe we are numbers here didi juma be say ye wo eye edwoso donyina no wo take akiri ya kwa anwakra ufiri buadi na o ko emena ufrem na apiadu na o ko donyina mo ekwa anwakra take akiri ya bomodi ase odi woni betro 2600 603 602 0200 603 602 me pato me jenkrato ba me ba na ba be fa phone line Syphilis Abibi Duro Mujata Unum capsules, no mister Open phone and num wouldn't feed me no jay and what you'll be at me num now Bubbo beer
wobɛnya bafa Mr. ne capsules wɔ man mu baabi a ɛtɔn nupa bi a kae sɛ aduro nyɛ mma mmɔfra wɔ ne mfie dumienu ɛmaa pemfoɔ ɛne ɔbaatan a ɔma ne ba nofoɔ bafan wogyidi agye wo nko a Adroi Food and Drugs Authority ahwema gye atum sɛ ɛyɛ Chale ti ehoni ade come up Akata wine. akata wine so I say when are you so Na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way o si fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na obo so na me nua iba ya wo se chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim entimo patch say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpentani ni de ball wo dan ne so esan say ye nchansen ne de bebo so am wa wa jebre na reme nyame enso apa yo me nua baby ede a text message free Libya Benghazi sister da ko a was it na ni ade program yo pa nyankopo Israel wo free Benghazi Libya sister da ko a ye ti apa nyankopo Israel we say nana we say o person kuru do ne pa na dia na eso ye wa amfani di ama ene wa ntre be nso a ode free we say program we eye adisua pa pano so amfani di ama we say Kumahu TV yanto ya dwuma pa na ye no so me pa cha da ase we say ono so osua bibi every program we pa ewrasi from Konom me pa cha me bia me phone line no e dia to 0200 603 602 me pa cha ba so me fa wo me no be kasa onya kopo insha pa onya me insha nana obi anya ma so bi yan fa bibi kakra bi ngom oye ntimi ntra TV so sa antwen afrefo Dr. Matrasio Dr. Pokudako me pade na gumen chen bra na me fa won eto ayaresa onyankopo be so 0200 603 602 0200 603 602 when me phone line me bia bia to oba so me fa and me ni break na fa phone call be 56 bi na me the program no aba ayiye enti frɛ na me no nkasa ye won ti ase no pabra do nana ne bia me ka se ewiase no a wote wona se obi a wo ye nipa bi a wo ye ka ne ma bi na wo di achi ye ka ne me na wo di achi ai se obi yale ne bia okọ oh nipa space oh menko mi wa no se nipa ntumi e fa ho ye de e de nipa ko na aka nipa na de e kọ no hello nana hello me do fo udi ni ba bi akasa free nana me ka se tu abo ase ma me udi de sign nana me din de ayinya ko ma me nya ko yan kasa nana me pa cho masem nyina ne se awale aboye se de azim so abo akofo oh kafra de ya nuye be bia ni wa wale nti nana me draw wale bati ya ma me nya ko yan ko poisa nana gombe ya ma me kani o wase aware abo won se de adwo so abo akofo aware na tiri nyina yare se ku hello abana kase odi ne ba bia kase free Aifa Famo mo ya mesra na me pa to me te di na na fe entena me fa na ba na me kire me kakra me sa na ka den se me number ile ya won pa o me fra na won pa na me ta se mi huno mate aha da ko de mo na to pa bedas ya mesra pa saketri Famo ya mesra na no se okra ya pa hello
Hello. Abanikasi kasane menenye madawma. Hello. Papa meteo odi ne baby akasa free. Yo, but I'm going to go and cut a set of from Cobra Amwa. Mo ajamwa wabasu de Yo, medasi. I'm not come after into the JB. Away. To the JB away. Send the American program. The send the out from the cellar. I'm a more than the Tindia Abutu. That's what you know. Now, I'll be doing it to obey the father born of Mamma. Mr. Kabramwa. Hello. Good evening, boss. Good evening, sir. Obere you did baby akasa free. Make up a prisoner. Sunyai. No. Okay. Young boy. That is right. Yamiku Sus, I'm now so. Now you have a mother. Medasi. Young boy. But I was looking at another number now on the drone on the Cecilia, answer, offer us an offer. Yeah, we program, yeah. Oh, Kafra. Offer D4 hour, D4 Bepekin. Why? So I'll go and announce on another tier to whom to a prep this one. Betting a friend. Okay. Hello. Hello. Abanikasi odi ne baby akasa free. E ba chama casa free. E bo commercial. E bo commercial odi no. E ba chama ora. Yeah. Ora enkasa. Me ba cho mbese ubusana na te mi si so me ne mama kuma ku 48 ana da mi no ba ku ntra. Mbese se jena ma ya fa. Bra, when you say More 21 years. 21 and one who say 48. 2018 Guan. 2018, I want also 48. But when you're in prison. Other 21 years, one also 48. One day. Hello. 2018, 48. Hello, opening gas. Mamma, come on, Nadia. Papa, I don't so. Na boom di say. Yamu so ya never can say my brother now so. I'm out of my I told me casa free me. Okay. Me the person who me going say. If it must me you know maybe I want ya on na you. Madam, maybe I want to me throw our down. Mate. Yamisha. On flower. Okay. All from somewhere. Hello. Hello. Oh, what's your name? Hello. Hello. Good evening. Good evening, Ma'am Penny. What did you make? I'm still Kumasi. Kumasi super. Hey, I've been from. Kumasi I've been from Medasi. I heard. The problem you understand. Excuse me, we were me while I'm a camera. Or whatever. I cannot film. In the war back for a year 3 and the film. If you be best, 7 years to become a while I'm a failure. You go back. I want to say, I'm not Mr. I'm not I asked them to and take a class. It doesn't become a nice thing of one. Nana, obey us someone. Will be a one or one. I want to go back one and be. Hello. Hello. Yo. Now the phone, you know, and you see what I obey a castle of an What's it? So be Esra and a warrior. One a bearman will back. What we are a bearman will. And Chana Pranus will. No more one will be so sad as a warrior. How long about a warrior? Freddy, or no, or Barnum will nip on Sandy Power. A dear, and I bearman. Namia Duma, your pump or own fair now. You put your best baby down the bear come every month. No, we should spend our warrior program. Yeah, I'm going to take my penny. I will be sending my idea to sending a car. And if I won't care to be on the bear come at the amount. None of you can't say, you're no mess, no friend. You don't ever from everything one answer, you'll be from beyond 24/7. Come out of mean to me, pick from 9 and 9.
enkoku sisa I felt how much for that time there who friend around because you gonna be meduma you gonna join na meduma it's from 9 to 4 a.m. your friend there Emma who for so I bet papa ain't me pick you say phone be belly pass ain't me pick go no one ya man for mama ha it's the honey idea I am with so their mic no be to say ma 48 the ten say obebi an be the piano usunsun ye the anti misu and now we are bema obebi an be the piano you want to be release no wuti won kwana so bema bia unless one worry don't you worry that's on obebi da you want to be release pe wuti won kwana so 48 so no ebi anu we na wo esano sa be say ya won ko po na ta ka be 60 2018 for it is 2017, 2016, 2015 year. You come on for no ya 500. It is one I see your money and it is one way o time I go the ma no enso no mo fasa ase we so ko ti abomodi aso betu hu anamo se be bibia no be kama e dey wey I see a son do and I see a manager anti fana we family hu ne push no ko ba mo so and the way they susu na no dey the Johnny Mani and maybe a Ekutia and Lipa or assassination. Bibi how piano, Bomodia, so would do when you betray more Dr. Naguan Bay, Heaven Spiritual Center. I'm seeing a year to Sudonina, and to Sudonina, and your work. Both physical, I did be a how piano, spiritual, Bomodia, so would do when you betray more. You know, Messi 0241 58 76 74 0241 58 76 74 0266 28 64 6 0558 34 82 68 where no person na na go pay the number and what this abusia agwano ya dem na ade s ono wo a teacher na ade ya so me pato me o me di dwumade ho tia me di major prophet so for that so me number ni 0453 011 926 0453 011 926 and 0272854387 0272854387 me pato mo kuma se so ko ban petida ahojo so ko ban ahojo so ko ban e wa na me wo me pato me kiu nyina nyame ensa mo nyina me bra na ekọ so ma me ba kimiti ya bra sa me ya ko ko sa no ko yire eno nyame ya domo a otena ya be sa esu ya do Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya so try Usisi ya uya Bafana eba Bonoria Sasa brain na maya ume